nya bi na so bi di bi be kan ho a enam dodo nsan kwan abrabọ no utimi pushi wa achieve dream enti me wo vision bi say before say meye bibi no I prepare myself me say me ho asom akwanko ansa na mako for emwa enti whether say obeboa me ana ommoa me no I can still achieve my dream. Yes, enipa bia sa na wo say wo ye wo da chinti no kika ho pe bibi ye mentena se emfa wani ntu obi so because sa nipa no wachira bi bia na woni wo krai hunu say nipa nso so ya adwe timi se at any time obeda na wachira obesore no wono na ka so obeboa ai na nso bia mi ntimi mmoa eti so onya ka ne sa pe eti emu bebre na no abrabo ma fail because of this omu do mani atu nkrofo bia so eti akobasa nipa ni disappointing ne pe ebi ni amanyofo ya ka ho asemu yari bibia guanso yani da wonso enti ayefofo ne nya hwe won mu mpushi for anything ana omote wo ana nananemo aban bibia but bibi won ma community na betimi agada mo wa asase na mo se mo amudi si clinic na mo ye contribution kakaka de sia aban timi aka say adete na mo start mu project say aban be stop obi wo project bia wo ye won na bia aban no na eye ana bia obi pese ode ne ho be bata ho ene asa de bia ono ma okwan but mo am wo masase ne ye we asase ne si community de amakuru na aban we don't have a say. But ye de ni ato omo so bibia ya aban enti se aban ni feli ye pe afe na ye twajajo but enya sa na wose ekọ enu ye example etuwa wa bra bomu no fight for your own forget it u abusuya yes u abusuya obi a abusuya beduru be bia pretend as if say we need family yes pretend as if say no they don't exist na bo wan kasa wo bra no se de wo pese esie fine say ogusu bo na so obi ebam say obeboa no your family member ana ba bi ofiri bia no adamfo no so obama beboa wa eno no eno a emfa ebetimi de wakọ animu achen ba bi a wo susu ye no dansa wote wono ma wo twen say I am a treasure investment say o discover bebre me twen to onfa ma ya wote wo wa wo mpa adwuma bi enye na wote wo na wo twen say sika no kosi say beba na say ebeba no na wa gba akokora no wafudwene a wachiri ma no wadi wono mabro. Yes, wadi wono no abro eti wei eye ensem bia ewo on me no me bebre on me wose nipa yesua wa abrabom because ye nchiri ma no ye mani bi ni mu ebre because of say yan lay sa foundation we bi woda chinti pe bibi na ye ma wani mre bo wo bra woda chinti no wa pesi sudua e ma wo bra na wan kasa kasa fa bibi si wani so na wan kasa kasa no me da say woda chinti no wan kasa bo wo bra fight for your own. Do baby a pretend as if say only family. And yes, only family say one from obi buza so ni mami aso ni mami. No, it's not like that. But one kasa wo fight it. So mami be boa, so papa be boa, so obi be boa. One hwehwe sa ni o man but one kasa do tiri bubom e bia na abie. Anya Nyankopon enhyiraw na wanya okese de Maakye adesuma me se me famre wo. Na no pay e wo da chiti eso ana mede ama wo no ente ya na wan kasa bo ho so wan kasa wa pe bibia ye na etimi enso aboa wan kasa wa brabo na yebedi nkomo se de yedi kan aka kire ono nkomo bebra yebedi enso ewo eye efia ha no mo enche beko na ya bobon nkomo ewo eye ahoma no enso eso na se de onim se na ye fiada no kwa so kose nsem no ye beko na ya kwa akofa e de abrel na we se bra Kofi amejiri se nyame adom woni adwumayefo nkai ni nyina mo ho oden Nyankopon adom ye ho oden pa Nyankopon enya mo kanea na won hyeren na onya mo boafo da ne da nyina ye da se we ye boa Samuel kokobin ana ode ebaye na yeboa mahu o message no mahu message ne pa oboba ofori amanfo enche by next week no ye betene nka Nyankopon eya adoma ye betene nka wai ye damase pa ye tiefo no mayade I think say a lot of message eba no most of the people are asking about say oboba oboba we sa na wo se ko we etiesa mpa modwa adwumayefo ne wa ni nyina ho monka ne sa akwa
say ya mo ka so adwumafo nyina no mo wote se nyame mama hoode no kyesa mpa mo dwene ye ho hu se muguso a mubusa ai ho hoode yankopon eguso ye n'adwuma enti nyame ya adoma by next week no oba be kan ye ho oba be kan ye ho we enso so comfort free asene yate yo say nyakopon nhyiramo papa nipa de so won kaye se yampa matre se de da ya kase yedwene mo ho ne de no mapa de ma mo no mani aso na mo appreciate per messages a mo de eba na mo busa no saa ne ye no nye bia na wo bekọ a wo be ye adwuma ebia wuni ho kakra bia obi betimi anya adaje ebusebusa ho nsem Nyankopon hyira mo to so betumi de text message no enso e de aba on Facebook live na face no YouTube so obetumi e de aba ma yenkwa homa so na yenko de akwa so kose enkomo road safety campaigner owura Frank J Money ene no emmo enkomo ene anopay obengasi wadaro mama mo acha anopay ya minya na poma Nyame adom na nso Yakopon adom na wochumi ahye da nte wonka yegide se bia akọfa ye bia so ye bọkọ adomara pa yede nyame ase ena kwa so kosa nsam dia na wode mayen wadaroma yo minya medafe nyedi kan mitia ahenkan famatifo nyina na ena akoye Friday na ekodi weekend no na wo se ye de road safety safe kakra eba na tifo beta na nsin after weekend bia ebe kwa ba na accident etititi o mia bibiri o Ghana ha na enfihwemu kire se adraba fo no anase car owners no eto da bia tete ni ehu se car no amoto a information na ewo DVL system so no different from car na nam ho no ene se ebia waso car obi ho car na e color black but car papers ni mu no before nipa no ba beton ama no ebia na ye white amafo bebiri obeton ne car ebia no apeska kakra no akoye body work why maintenance no spray no color foforo enti o spray ne color foforo ana una okakoto na ebia woni nte na ye white ene aye ne black na also ordinam ta esa te BBC na ebia wato ko process insurance ana say wato update DVL na car na enam ho na ebia Toyota Corolla car number no e pepepe wato but almost system not in white, but now all the any black. Ni na ma accident report ni we na no any insurance claims no so difficult kakra. Obu o wa ebi wa to car o before this month August. Nipa ne insurance for car ne ho ebi January, ebi wu December. Se o to car no nipa ne ho nso a e wo say o send information e comma DVLA and your friend change of ownership. So any ownership ni we are e what they call insurance company ko a nipa na oton kan ma no baby na o insure car no so na o mo nso information say what to car no from date we e ko no car na ye wo dia nkofo bebre atoka asa amonye change of ownership no enti se bibi ni na e what say protected for ebia insurance ema ama victims of accidents na akoye questionable kakra because ebia according to insurance records no na asumati din na woso but woto no ebia agasti but on fam my MENS san ye nti ye sa na this ye correction ni pakon na ni din ewo insurance money system no ansa na etunya process we na ma eno sa ni na ma cobra na ye bebre tento mempempi accident dia obo hu se enkonfo e bo insurance companies net so bo se you insurance dia but BBC a cobra ta the process no anya clear sana it me processing of accident report and then insurance claims in the anopa we ekutu amedeme for ne say the auto car e will be ho automoto e will be ho ko DVL na kokoye change of ownership ni records no enfini dimu emra wu dimu uwia emanen so wa say color of the vehicle no the same as ne wato no enye the same okwa DVL ambete sanama na pe insurance company kwa na nipa no insure car no so no I was all serve you notice say what to car no is the owner of the vehicle say yes na bibi ni kwa na car na yira ana say any accident ana konfo be wi akwa na it treat car na ana say head documents a na easy essence ne wata untenyi hwe
nti anopa wi aha na me de ma no ebesi nti di se etiefo eti en so nya nti ate so bi ai nya ne ho nti ate a obetumi afrɛ me 054 635 109 na me de enchemu bia e wo ti no e de ama no. Okay. And so ya Friday yi nchia bi wo hono ma yen stand there. Yo me da fe mi tia me maame abaya o akimodan wo abaya me nimta no fa bia uti ahenkan FM na me ka sei isi uti intimitia we ne nkwala e wo fie wo na filo mame bravo ne osofo mu nyina mi tia mu nyina no pa we me da fe. Yes ya da se we aye owura Frank Ajay Money wono na oye road safety campaigner awe mpatam ya no ma abrane bia no yene no atwetwe enkomo na wa kire se de kwa so dwumadie no enso etie se de be ya wo hyenkani obeye won totoye eye na afen so no okwantuni so be ya ne totoye eye no ono so wasiesie ne omo entem asem se de be ya no ma betube enso aboye pa konya eso de ma chi dwumadie no esomo live and Canada 3.3 FM live on all social media handles no on Facebook, YouTube and Canada 3.3 FM www.ankanfmonline.com so wotimi etn ede efa ehonum ama bibia so eko kama manhwe some of the messages are atibe enso aba na ye hwese ye betimi akwa ahoma so na ya said din komo 1 or 2 be enso ede ama mo na we efri Abigail Kumedia Bass anso na Peter meba okay ya hwese ya betimi enso akwa ahoma so na yabo enkomo ne bi ewo honom talking about MMDC for no one more issue no said yes be etie on say medical culture say member of parliament from for years South Day what they abina eco court on yes issue we say acting MMDC for no match dodo teacher Kwajo Tepa anyina susu e de aba or say Muslims donating to a national cathedral is a record and will send Ghana's name to the world as one of, and I will invite more business partners. Okay. Nisema okanyina no opese wonchura se ne ocean national chief imam enso donate se yemfa mo se de be yebesi national cathedral de ama Christopher nyina no kire enkabom de ne asomdua ye wo ewo ye manmeba no ye osom ahodo enso emu a yakopon ensira ye chief imam bebre na omane kwatentira afi so wasere se ye nuanom so a yaka no ye nhwese se yeso betimi edisa na mo we chinatimi enso aboa ye pa Edasi na owie na wachia eye onimonyamfo na Ajeman Prempe no eye Nadmo director na afenso no chairman odeno kwaku apia we eye teacher Kwajo odifitepa anyina susu na ode ebaye nyankopon enhira bebre we enso ye berima Nana Owusu say good morning, this is Nana Berima Owusu also share live ewo eye La Paz nyankopon enhira chief imam bebre na omano kwa tentene pa wachire sampa wache ye panyidie enso ase na owie na wase Ghana is working under the leadership of His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo owie no na wachia honorable minister Dr. Owusu Afriye Akoto, minister for agric on Swatchiano. Just say John, so at the about say good morning. The national chief imam, Dr. Sheikh Osmani Nuhu, Shaributu, yesterday in the contribution of Koma, was saying Yakopon Shane Pa on Shano Yanikase. Richard Jemfi, it's true. Some Ghanaians are hypocrites when it comes to annual harvesting. They show interest in it, pa, but this one as a national see. Yate we say Kofi Mensah plateau and what about the national chief imam Aiko well done I say okay no so Eddie Abba Sylvester J Junior and so the Abba say I am a J Junior watching you live from Achim Odan okay Kenya's print okay
Kenya Sprint Art and Design. Adwenepahene, keep it up. Greetings to Mr. Felix Apia and Afe Bright and Nyako. All right, Nyako and Shabby Sylvester J Junior. So ode o comment ne o message ahodo enso ede aba woso betumi enso ede wode no aba na yede eye enkomo kama pa ne nyina no ayo man no enkanko ye nyina no ayo man no enkanko ye pe o man no enkoso enti no woso betumi ede o message no enso ede aba wabre eguso a ye somwo no maka cho say as part of that chinti no ye won sem bebre sanse o hwe ye hospitals ahodo na ekoso was here shena ye pen from a sibre was here shena ye pen from a sibre pa because abaya ya say I share on say before say me boss kra ye na ma babetrem kakra yi no na ogusu na wo kan bia na aya about your hospitals, especially one district one factory project na ekoso no na ma hu say ohama pa, and I think say 2 days ni enso so na ho asema na ye kan obi entiase esan say wo hwa pomdin ya de ehia we say wo bibia na unni enkwa wo bibia na unni enkwa useless. Sorry to say useless emwa emfa so de bia emma untimi enjoy enti no da bia no apomdin de ya de ba kwa eni kwase ya tutu na se wo ma bia mu enti se wo hwe se ya se ekoya agenda 111 fine ya kate so di fa na efe ye de asoko bo fom no ana na efe o se ye nyina ya kwa akohia mu no na ye de aso abo fom no efe pa efe na obi bebusa se afi e kire asem no asem no sign na besi bi akọ ye project na ebe koso awie ana se be kansisi mu ebi na yeyi kire wo yo ebi na yeyi enso de kire wo no ma menko aye ahoma no so na yeni enkomo we enso emfa emawo onsem bi kan bo amane ese Ghana osha ewo honum ye constitution ni se ewo se ye hwe na ye audit ewo ye dwumadi a ye dididi mu na ye hwe sika sem no ntoto ye se de se bi eko na uhwe sika bote a this year na se last year de and this year de ye ya sika afa nkrofo ensem na akowurawura mu dodom ama omode achele a enye sika ketwa na opanyini yi kasa de afa ho opanyini Samuel Boateng a political expert and as an analyst ye kan obi a bana manwesem a oyemu mpesempesem a opanyini kan ubi wa ben pa e wo Michael Kogana mu ya o kire se enkrofo bi won ma wo sisi abia hwe omoto ase akonya obanyini wadaru mama mo ache na no pai na apomo akra Jano adaruma yeso ye ho odin pa ye ho odin we di anopai ye bo upunu a ne titi ne tietie mu nya ne se watintim sem bi e de aba ai bi ne na mabefo tentan so ayanka se yenya mudi ani abomu akonhoma wo kire mu se wo hwe internal editors a omo ewo agencies ahodo and af institutions ahodo a ewo sen ye pam wo mokra omo se fata esan se wonoma amwa oman no efa auditor general report a wode betu dwa no asem no munchiri mu ankasa ne sen yo obene me da na me chewo tiefo ye hwe oman Ghana na ape ne yeti ase ewo impuntu odu na biem to be ne kase ye developing country then so sha akanifo mpanimfo a ye de oman ni tumi amomo se omonye nhise master de ejapade ewo omamu ano ye mo ho ba no sa akanifo ye omagene se omo obo ama oman ni impuntu ni bi na bi akoso itienne afibia no auditor general report beba afibia beba nanso wo hwe sika oman a ape na asase ompuntu odu na bie oman a ape na ye tifrisin ewo kedima minkebi ni dwumadie ho a nanso wo hwe nkrofo a enam omo nsase oman na se sika na tese ye hu se oman ne de enya de a ye pese oman ni mpuntu ko intine no auditor report ba wo hwa oman ni state institutions sabe oman no adwuma kesi omo gina omo oman no anaso omo dwumadie no esese enye nsunsu asopa ewo timamufo na sitinam sampanimfo yi enenam omo dwumadie so oman Ghana ehwe sika enti susudi aba anaso de pese yete ne se obi dia na institution dia auditor general assess omo enam omo dwumadie
ɔman Ghana ahwere sika no saa internal auditors na wɔ hɔ ɛwɔ saa aban dwumakuo no nyina ɔpɛni yɛmpam wɔ mu nyinaa ɔmo so ni mfasoɔ bi a wɔ mu dwumadie fi sɛ mo internal auditors mo na mo hwɛ sɛ sika aba ministry sika aba department sika aba assembly sika aba municipal no mo hwɛ sɛ yɛde sika no ɛyɛ yɛsɛ ne fata eti sɛ sika aba sɛ yɛmfa nkɔtɔ mako sika aba sɛ yɛde mfa nkɔtɔ nyaado a wo internal auditor no wo hwɛ sɛ so saa na ɛkɔ a anaasɛ nyɛ saa na ɛkɔ wobutam na wapɛntire mu na wode afutu ama wo nipa wei no wotoa ayɛ nhwɛha ama obi tiri abɔnten as an external auditor ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ dwumadi a mudi ɛwɔ aban dwumakuo wei no ankɔ yie enti ma ma ɔman no abɔ kaa na kyerɛ sɛ wo na woyɛ internal auditor no ɛma me gye tom sɛ mmerɛ bi a supreme court kaa sɛ sikasɛm dwumadie mpanimfoɔ bi ɛkrɛtii ɛna ɔmo lutii ɛna ɔmo sɛɛ no saa na meme susu sɛ internal auditors yɛ ɔmo ne mpanimfoɔ ɛsi akɛseɛ wɔ mu ɔmo yɛ ebi sɛ sɛ wowɔ hɔ sɛ wobɛkyɛke wowɔ hɔ sɛ wobɛensure transparency na wo dwumadie no woantumi ehu rot ɛne abɔnefosɛm ɛne akɛtaase sɛ ɛkɔ so wɔ baabi a wowɔ no na obi na mfiri abɔnten mɛka nkyerɛ wo sɛ adeɛ wei anaasɛ bi ankɔ yie bi ɔpɛni meti aseɛ yie na yɛ sɛ wo mu duro no ɛwɔ hɔ no wonim w'adwuma sɛ wonim w'adwuma deɛ a na yɛ sɛ boapayɛ ɛna ne nkurɔfoɔ bi aka bom ana mode dream ɛne kɛtaade sɛ ɛdi dwuma ɛwɔ baabi a sɛde aban yi makuo bi nti mene susu sɛ akɔyɛ sɛ yɛsi fie ne yɛde agyapadeɛ gum ne afa wɔteman atena no wɔteman ne nnae ɔmfiri hɔ nanso wɔtemaa no ne akorɔmfoɔ akɔyɛ kanana ne yɛwie agyapadeɛ firifiri hɔ enti mesusu sɛ sɛ yɛyi wɔtemaa ni firi hɔ na mpo yɛni obi a ɔyɛ wɔtemaa na akorɔmfoɔ ne ba korɛ ɛno no yɛ enyinasoɔ wɔ mu dan sɛ yɛbɛfa obi atena no sɛ auditor general anaa internal auditor anaasɛ yɛbɛfa obi atena sɛ wɔtemaa nanso bra no yɛwie nti ɔmo sika a yɛde ti ɔmo ka bosome bia allowance ne yɛ no ɔpɛni yɛntwa so government agencies any assemblies ni bi wɔ hɔ a ɔmo wɔ hɔ sɛ ɔmɛtɛk no sɛ sika sɛ nti afi bi a ɔde sɛ gyenu abɛba na ministry a yɛbobɔ din ne institutions nyinaa yɛte sika afa hɔ na wɔde internal auditor no yɛntumi nhu dwumadie bi a na nhu hia sɛ ɔbɛsa atena hɔ ama yɛabɔ wo ho ka bosome bi a ɛma yɛde allowances bebree ama ɛno ɛne yɛsusu sɛ saa internal auditors no nyinaa yɛmpam wɔ mo na yɛma external auditor na auditor general no ɛnyɛ nhwehwɛmu biara na obi biara yɛsusu sɛ wafa ɔman no sika anaasɛ odwumadie no ansɔ timamufoɔ no yɛde wakɔgyina mmara no na yɛbɛma internal auditors yɛatena hɔ na da biara no sɛde yɛde dwirim ɛne kɛtaagye sɛ dwumadie bɛba deɛ ne hu ne sɛ mfasoɔ bi ani sɛ ɔman na no na obi ebisa sɛ nti wei no yɛmpam wɔ mo saa kɛkɛ na ma yɛnyɛ ɔmo hwee na yɛsika nwunu akɔ aseɛ no yɛma ne nkɔ saa ɔpɛni dabi yɛmfo mu nkɔgyina mmara no sɛ ebi nti na wowɔ hɔ sɛ wo na wobɛkyɛke as wobɛyɛ ensure checks and balance wɔ hɔ na woayɛ nhwɛ haa wɔ dwumadie mu anaasɛ wone nkurɔfoɔ bi ayɛ kanana yɛnhwehwɛ mu ɛyɛ ne sɛ internal auditors ni bi wɔ hɔ a ɔmo ne ɔmo yɛ kanana na ɔmo abɔ nyansakorɔ no na ɔmo ayɛ kataso muumuaso nti adeɛ a ɛsɛ sɛ nkɔde ba public ne yɛhu sɛ nneɛma bi nkɔ so wɔ ministry nneɛma bi nkɔ so ɛwɔ nneɛma bi nkɔ so wɔ assembly hɔ anaa government agency nti me as internal auditor mɛde ba bɛto public daabi ɔmo deɛ ɔmo bɛyɛ kataso muumuaso titiri ne deɛ ɔmo bɛnya afiri mu nti yɛmfo ɔmo nkɔgyina mmara no ne yɛmu sɛ ɔmo sɛ adɛn nti na yɛde dwumadie sononko sɛ ahyɛ wo nsa wɔntumi ani ne yie na wɔayɛ nhwɛ haa ma saa ma ɔman no abɔ kase na ɔmo sɛbe ɔmo mpɛ ano yie pa bi ma yɛ ɔmo ntumi ama yɛ ano yie pa bi a mesusu sɛ yɛmfo ɔmo nkɔgyina mmara no na mmara no ne ɔmo ni ɛno akyiri ɛne ɔmo adi awie no ne apam ɔmo akɔtena fie sɛ mo dwumadie no ansɔ temaamufoɔ ani mo dwumadie ɛsɛ mohwɛ sɛ yɛbɛnya transparency ɛwɔ aban kontabuom ɛwɔ aban nnwuma a yɛwɔ nyinaa no wɔntumi ani sɛdeɛ ɛsɛ fata wotɔɔ no wɔntumi ayɛ adwuma ne obi na mfiri abɔnten ɛmɛtɛke wo w'adwuma a woyɛ a ɔpanim sisi sɛ na wo botaeɛ nti a wɔ hɔ no aba fam anaasɛ hinhim enti yɛpam wɔ mu no ne yɛde ɔmo nkɔgyina mmara no na obi biara nso a auditor general report yɛakyerɛ sɛ ɛnam ne dwumadie ɛnam ne nkitaeɛ mu no ɔman Ghana abɔ capital no ɔpanim yɛmfa ɔmo nkɔgyina mmara no ɔman Ghana adeɛ ɛha me ne sɛ yɛntumi mprosecute
NDC ntimi prosecute NPP ntimi prosecute omaya yetima yewo down to ahene and ka public account committee nkomuji na die ne say komo na ye first anti-corruption agency a komo na yen hihenu say agbansika ye use ne said ye senapata nanso omuji madi omuji ne mrase bejefio akoya you scratch my back I also scratch my back this NDC and owo opposition on the time ewo public account committee so ye hihenu wie ne prosecuting kofa ono nso suro sa daati bi ono nso de die kunya na ne nkofo nso ekọ pataje di mediema fancy the NPP for the ban so omo me no de you scratch my back omo ye sen komu gina wo man di mo ye hihenu ene ye you know ya no nyese omo ya ye wo down to an hiwo obi abetena public account committee animu na wo pa chaw na sabi sika we wi anu ye nka ho he na obi akotwa bode e wo obi afom ye de na kotu enfie du eni enfie du numa opani mi hu ne se oma no le tukire na akakakra yen fa mra ne ye aduma na auditor general yen se omu kutufa ni amu omu tumi a omu yi omu hwehwemu a obetina prosecute eno ni ade ehie ne yen tine nchempani fo bi aso yen tine nche omu aso eti odi sitakra bibia moni hu ebise ye kene kra aya pa so monfansen enkwose eno e be di edem se oman opani oban ma me na se ye gidi ese wonkyere mu no eno na odi amaye no na ye se aduro so ba giwa atrema nya atra yi ni bebrebe atrema pe eno abegew ma ye na se ne afa wusia gidi ese bibibia ni so a ye sa bebo aso ye biem ye da asa no pe we a political expert and as analyst not just obi a eba na manyosem a oyemu mpese mu owura Samuel Boating ana ye no ebo nkomo no na wo kire mu no na sa auditor report no chese mu asem ye bebre anya se disi anko an ya you da bi nya afi we nko a every year bia amra no kan wasem se yenye na amrane se ye wi a nye da kwa akoto attorney general nim akoto ni table so pam ye de to won mu wi anu anu na asa obia nka ho hwe biem na da ho saa na afe na akọ na asaba eba na afe no so ya sa akọ kan wasema doso ni saa ne asa gya mu di ato won na kam gidi ye se e hwe nsem opanyini kan ya ke very very good pa se pen fo be ya ni saa na mi agasa me ye hwehwemu kakra bi said na work say o hye auditors ni bia omone some of the municipal chief executives no and some of the people so mo district ni mo mpanifo ni bi omo kabom no mo mienu bo apo na mi agasa mani di bia chi wasante mantam na ye be hwe ni abeka ho asem yes minim external internal auditor bia ono wadane spokesperson for you can say so what is your name say okasama party no so okasama you can say minim je say me se men kan no ensem bi ba no no mo be defend school adan asai ni e kan ho asem a wo internal auditor no e wasem bai eno na wo kan na mum se amanfo wia sika e wo district ni mu ni de enya wasem ne de on pen ho asem nka na mo de gradually ye be hye ne yakani nyina ho asem mame nkodi ekoma wei enso emra na oni me be ya adwen kro ese na se de chese de ne na ma pawaso a wa woda sori a okwa be for tete aso ade ba ko pe na wo hwe animu se ye be ka se na danko akufu ado his excellency Ghana man panyini wa bobbo MMDC aban krachi na afọ mafrase akoyo madwuma bosome polypoly nwotwemu ane ewei na danko akufu ado ye de ne ba se Ghana man panyini ayetoso mienu wadaso a enkrofo mo ye abaka cho mo daso ho ye se acting mo acting encho mefiri ho na eno nam so bi ama member of parliament for South Day aye onumanya for Roxen Nelson Dafiamapo ono atebri asem de akopie mu court se dabi wo hwe Ghana mamra na da wonum na emma wo kwan se obi a ye se on acting o atimi actia ma no be se bosome nwotwe na wada so e wo office wo da bi emra no enkasa eba ni se ya ye nimu nim die bebre ye wo wono ma ben e wo mla nimu tie ko mo enchen mene lawyer John Abote ono e constitutional lawyer ma ye ne mo enho enkomo lawyer me ba good morning.
morning, I just Me ba chapomu ayapa na so eh. Oko nyame adom. Ya da agya no ase sɛ ɔde ɛnɛ nso akyɛ yɛ ne. We di anhyɛ nkɔmmɔ no ase na ne nyina ne sɛ ɛnɛ yi ɛdɔm ketewa no wɔn mo emu baako wɔde ɛyɛ hwɛ MMDC no kyɛ na wɔde akɔkɔ to sɛ dabi mmla no emma ho kwan saa sɛ yɛma obi ɛso wɔ ate wɔ Ghana amammerɛ mu amammuo mu yɛma ne tena wɔn ma bosome pɔlepɔle nwɔtwe dabi saa na mmla no ɛka mmla no wohwɛ a saa na tie Yo, me da me chia we dey nyina. Mmra ne de ye ka de la kuna. Kuna mmra mu no ade a mmra na nka won dom. Mmra ye the law is silent on it. I don't know I it's like the news and mmra we ko mmra de dey wo wa kasa but it is what you are, it is that. And I said, I can't want them. It's the way in the appointment of MMDC, there is that lacuna in the Constitution. The okay is a Amazini who lead MMDC as a one can say, when you near almost and obetumi aboma asi ana say when continue dey na a wire vacant na obia enye adwuma wo e na nka no koti amantele otumi MMDC no ya ebi January February March na April e ni ho na media ni ho say when continue ma obi enye adwuma na media so dey say when continue Nanti metie dia wo kan mu ya wo hwɛ MMDC appointment na emra nhyɛda embata hu bebre sɛ yeyiyi anasa bre wasi yeyiyi mu na ɛno na obisa sɛ nti yɛnhwɛ ni sɛ nso ai sɛ ɛkɔba sɛ Ghana amammuo mu no yɛma obi dibre sɛ acting a ɛno so emra bi wɔ sa sɛ ɛmfa ho ne MMDC Ghana nkasa sɛ amammuo mu yɛma obi sɛ obi act a emra bi wɔ no ma kyerɛ sɛ ebre wei ɛso a wɔsɛ nipa no ofiri office wɔ no ma na sɛ wɔsɛ yɛ confirm ne sɛ wɔno na ɛtoa so dabi very unfortunately no yalusu opanyini no asemo very interesting. Very interesting. Who said the lawyer can baby waka kwakwodu no na lawyer no mu nhyɛ danda wɔ no makle. I don't know say bia lawyer enenam baby kakra. Na who said the work na was it MMDC no. Emre bia ni wɔ no ma kyerɛ sɛ was June, July, August and as I say lawyer Saba to dem ma ye ne lawyer enwie. Lawyer ready akafra ahoma no die yama kakra. Na dia me pese mu ni say aside say yan DC in position en fanto nche na yen hwe wa ban mu ankasa no say mampanyini bo obi di say o ma ne dibere bi a emla bi ba na say oye na act emla bi bata ho aside MC no emla bi bata ho say wo say bre we nipa ne firi ho no ma na eno so e emla ayi apartment bia ana say position bia ne eho mra position bia ne eho emra ewo ho. Okay. Manu makwan say yenya deputy, yenya acting. Ebi o nso so a emrano is silent on it. Ebi o nso so emrano aye no say no deputy, no acting. The position bia ni say the emrano hihye no afetie. Oh, okay. Yeah, sebo. Enti when is And in the case of MMDC, Emrano Ankase, my president, want to me appointee MMDC, ma of Mobian at it. No, the law does not bar that. Okay. But the law, so Emrano to Ankase, or appointee will be now active. So there's not Emrano to man the timeline. But once in law, no, you'll be given a convention. Convention, and only the way you see, I know, now, the way I know.
this time, this same way, that same way, this time. And so about to me, MMDC is within a month, 2 or 3. I said, we now could be all kind of sample 8 months. Now, a year go out of convention. Okay. A year go out, and not the truth, honorable MP, no, a court, and my ruling on that. You know, me as a lawyer, maybe them for us. Oh, okay. You see, the law is in the bosom of the judge. I got you for no one. I'm Rano, Supreme Court, no one. One more start to me on the kitchen. The new meaning in any start to me. I just saw Buffet. And just someone I just saw 2 minutes of Musan. That's a no. About the put the position for Baku in the constitution about one particular thing concerning MMDC now. I said to me, the command, no one said that the constitution, you know, they shared the way Article 243 and 16. It talks about appointment of the MMDC. Okay. It does not talk about assistant, deputy, and not acting. Okay. You know, but the silence of that article on the appointment does not mean say, to me, MOB acting. That may be one of the rulings. And I said, the silence of that article on the appointment, you know, that means that the president does not have the power to ask anyone to act. I don't see another ruling. But out of this suit, you know, the judgment, the court will direct the EU president did to me swear in on the 7th of January. After 2 months, 3 months, I said with this standing to Tuja. A bit in SP, I deal with my PA. That's my PA. Lawyer, that's it. It will be a new masopa. And lawyer, dear, per the okay, Naja, what the only honorable Roxy, Adwenepahene, so table some the coy. Na baby so wa cheche madu no dia kana dia atense akoduru court no so dia ya na yehye dan wuram bibiri ana Okay. La ya ma yen se obre bebre hu ni se bia ona sikwa so bia o ye bibi kakra nti no ma yen fa wunsi na yen twen hwe omo fra se so omo kon sete no so ya hwe de be free mu aba no so ne aba wa so ye na wadawroma ya je won kire mu so wo ho yes so ye da se bebre we eye emranim ni eba no Ghana yama mra na ye de ye adwuma na constitutional lawyer lawyer John Abote ena yene no ekobọ nkomo no wa chechiri mu enti no lawyer de osi one onimonyam for Roxy ya adwene and dia wo kan say amra na da wono no kasa about appointment set na yiwe mane me yesei won ka se na yiwe mane be act mane me tena wakakra na yenhwe se ye be confirm na se yen confirm na wo se emra ne nka ne sa ena emra no so enka se ye koyi obi so onko ate a se ade na kro onka se yen koyi obi mane ko ate eti no ade na gaza ne se wo hwemu a wo se appoint wan ka se be yi no onko ate dia na che sa take say ye honorable Roxy Nelson ye Dafiamapo kono de koye no well ye momu de ye hwe de be free mu aba ye nkan nkasi bebre na ye to aso e de amount but before then no tiwe mame me ba sisi a KNY Electronics and the down so upe TV rechargeable Bluetooth speakers, games console, game CDs, Bluetooth headphones, sound bar, computer accessories, mobile phone accessories, and a mobile phone kasa. And one KNY Electronics. You so watch him down in Potama. Problem be anyhow. Upe so beto you may be do so poor. E kwanda ho. Ne mumuno. So upe se di bro be bia uwa. Fra KNY Electronics. I was 020-580-3647. Ana 0244-055-122. Ojam se upe quality electronics product dia. Eye KNY Electronics. Ye chi akwanya hwe na ye won cry North Carnation Swan Lake. Ye ni Holy Trinity bus stop. Ene din hwe mu. KNY Electronics quality product nkwa ene yeton. Thank you. Enti okwa nioma no bebre e wo KNY Electronics. Nioma
ne bo eye efo papa eba no kasa emfonyini anase TV ana kasa fidie eno eye radio ne nyina na yeton bi ewo ye naso ye earpiece ye de hye ya sumi game console ne nyina no wo ba ye naso ye a obetimi enso anya bi kama phone ana wo pe anase computer ho neoma ene ho akade bia ana ne nyina no wo ba ye naso ye a onsa betumi enso akabi ade no ne bo a eyefo na esa ya de papa ho asem ena ye ka eno ena ma ne kire sa ampa ehu ehia se ye bon dawuro ede ma wo nti ade no eye papa ena ne bo esa so ewo fom ena ye kanfo ede amount ene wo dan ne patem ba bia na o pebi atu aton ana se wo pebi enso so awisu a ne nyina no eye KNY Electronics ena wo beba ye na so ye na onsa atibi akabi wo frɛ ye ne ya yankasa betumi ede abrɛw yankasa betumi enso ede abrɛw ba bia wo bia na mom ya tena ye no ewo enkrampopone mantemu yo na wo hwe mo Facebook no la pass ne nkraba temu ho no no wa hwe frɛ obia no betumi de oni akire mu ewo North Kaneshi Swanklin opposite Holy Trinity bus stop eho na obehunu ye na waba na afi no onsa enso etumi aka ye no ma no ebi kama obetumi so afre 0205 803647 0205803647 and 0244055122 emu bia be free bia no ofre pe ye beje so kama ne amaunsa enso etimi aka aye enioma no ebe eno enso achi no ke asenso ke asenso enso so de enkunya papa enkunya ne bo eye fopa na ewo fom wode aba eye edwa so a chese enya agrokora enkunya no ebi mutimi tena mu dada ho a bitimi massage kama ma enoma ekọ eye enka wode authentic bookshelves so de aba no enso edi documents ahodo edi tutum kama na etime enso aboa oye pa ye ne e circle adabraka no ye de ne echemu rank ne kwantepon no eso no won mo so atena ye ewo ho kaneshi ye enso ebutu won ye fe ne echemu flamingo kwantepon no eso won so ye behunu eye won mo atena ye enso ho na efe ye nsaka nkunya no enso ebi ye wo chichire ne benche ya mema ne ha okra wodie ni efre 0302 257209 0302 257209 na 0302 919739 wofra penfo enso ayekado onbejo so kama na afi no wonemo ene wo so otimi abo eye enkomo na eno enso echino ka na hye ne so senya kopon eya adoma ebobosumi meche September bosumi ya a edi animu yi ayenkan FM yede yenuoma ahodo ni nyina no yede eba na ejumadi ayi no ye ne etimi ababeche ayantam so kama amenoma etimi akọ eye nkan F nkansa ne store na animu no ma ho na chese ye eba eti anu ahye ne so yede jumadi ahodo ni nyina epie bibiti se ya kan kase ebo ede somo anopa no yede beba Maakye jumadi yi eno so yede eba adwuma kwabra costi eno so yede eba awiadumienu akanka sebo yede ba na afi apumdin emre eno so maame antennas radioness eno so yede eba akwaba drive no eno so yede ba na eno no se no yede ba be praises and worship yebe yan tontom enkwa yede be sori awurade ho no montie ya na wahia ho no ekukudamfo a mo eba bi no omo aduru pa won mo ba ne ane ababaye praises and worship no esewani ense okachire ntijumadi no ya hwe enso so no wa mana amfa ukọ ho bomoden na ne nyina no yemeto kaso enso ebomu na yenje yenani na tie after that no so no ye de jumadie sonko anwaso bi eba we agokansie mu ensem agokansie anasa agudie mu ensem enti enei no uyobi a table tennis no ni bopa table tennis no wonim bo titi ene ye different titi no wonim bo a ene wo so wato adi ebo a odi ene obeba na oba be fa forms no enso ahinkan fidua mu hanom a free enade ko bia no wotimi ba no oba be fa forms na so watimi asi akan no ebi na twemede na nkasa etodwa ebobo so me de toso eye aduonu ensia afipino ne aduonu ba ko 20 ebi 151238 0241
02415123888 02415123888 Frampanfoy na emo so enchiremu pa de boro me dey so na frɛ ɛyɛ ahoma ya me de ba beto dwana ne mpanyfo atwetwe ho enkomo 63 0244878763 ana 020558Y581618 o friend mpanyfo a wana mo ebeje o so ne no so yetimi abomu enkomo pa na senetefo ese yemawo amane expressions no amano matimi akoye enka na se obekọ eye wana mo airport ne so abefonteta no eye senate website no eye www.senate.gh www.senate.org ne eye org .gh na afi no watimi akọ eho na oso watimi afollow procedures na se obetimi visit senate office bia na wonom so etumi aboa wo kama ama watimi aka eno enso watimi abomo na so obetimi enso afre wo mo na afi no mo so watimi akiro said entutu na SB etie ewo 0302 611 622 0302 611 622 na afi no mo atimi abo enkomo ana ope eye toll free number no so a eno eye 0800 11 0094 0800 11 0094 over from eno eye Vodafone ko a toll free no eye Vodafone ko a na che so obetumi enso afre wono mo ewo eye eso WhatsApp number no so obetumi enso eno o madi nkomo ewo so eno eye 0500 00350 0500 00350 na eno so no wono mo atimi abo eye eho enkomo baby a yadru yi kai na sha no so dwumadie no eda so eye Maakye dwumadie ana wasogusu a wutie ewo ahinkan 93.3 FM baby a yadru no eye ahinkan na ahiasem ahinkan ahiasem baby a yadru medika aka che dada ese yewo eye achim achikrum na ohwe eye abundant new clinic a yesi di ama wone mo ankane aban a na oteso mebese mebonidin memonidin memonidin no ya gaza na amanyosem na si me penso mebonidin an ankane aban so de onim aban ya twa muko ya ezu eyeza NDC an amanyoku no omo efrasia no mo se omo di dwumadie bi ana wone mo ya sevo wane mo akotwa humam na sam ne wo kasai na de agodo ye de koye ni nyina gu fom a pro na essay join live wo Facebook esanse ye ka no ne ya twa mfonyi de akere ye tumira ne ya kiresie ye nya bosirimukafo ni bia ye moyata so ne yi nsem ne ye de ato wokwa ne ya gya wokọ ya kan ni akere sampa Kwame Asase de bedi anu no Kwame Asase de Kwame Asase Kwame Asante ada Roma ana odi atoso no ai Kwame Asante ana di atoso no ahenkan ehiasem ai ahenkan ehiasem wei aya ade ada ahenkan yan yakoma so pa aya tete yen wose edi ho enkomo na wa odimachi Facebook no wei aya achemachi krom government project awoye awose osi eye hospital ayasabia e de amade hye ne mo ya twa ehumani mu kama ya de iron rods ahodo de akọ ya wie ye guso aye twa blocks no besi enne kusi ana da wono blocks ni nyina hu na ahura yi blocks ne de ye de ahwe nyi anya ye onim ne dodo gise waka kire eye 1500 blocks ne biem 1500 former government another former DC honorable Tombudu omo time no starting so musi sa clinic we ti omo ko pay sika aban sika taxpayers money ana ye de ko pay anhwa begu site okay krono so ya de pa na ye ka se de clinic ba na because omo pa ya sabia nipa ya ye nya ba bi mfa ne nko ana amunu na mpanimfo wo kromo no Maakye krom as yantam asase so ba bi da no ye kama edema clinic asase nanim deja ena won mo de sika ba ye na ye ko fa anhwa om ko fa anhwa
pay one me twa blocks ti site one mo twa blocks no anya si atwa ba bi na de buy site one mo ti site one na atwa site one mo twa blocks no na so de one mo krante omom de omunya anam kum yo ombekum krante wo site one mo twa blocks no na omutwa blocks according to former assemblyman also omutwa blocks more than 1500 enso sem no kasi abusia wo chemi adwane me live on Facebook oman ni sika hu Ghana sika enye DC ni sika enye obia sika Ghana taxpayers money ene de yekoye se adwuma no abusia adwane me live on Facebook sisi obi passing room asi single room single room onyabi obi ton ayi stickers obi ton sio obi abie store dwudwuba bi sa assembly sine suani tax ni etima na ticket ni etima no watuatua sa ticket watuatua tax we yama aban na boaboa no na ya tablets ka we di ama DC former DC amono so atumi akwa panwa ba am ya pasase amomo twa blocks 1005 nipa na oton ticket ne otonton ya market nketen tax no adwuma ye ni am ya twa blocks more than 1500 agu site ensumi ke nipa na otuatua sa to no di otisto bia no di oton ticket ana di oton pure water ya jeje ne to no sisi opasase kura to onyabi nto onyabi okonya no hin onyabi because kan ketenkete otuatua won chenchen ni ade no hadwen no aboa sika no ama ba koto ye twa blocks 1005 ego no ma iron rods na gugu on abusia se me no kan blocks american wasem ni nna ye grabu aye grabu asaya de ahwe nye odi ye hwe enye ye bi na bubu egu on odi ye hwe odo sakape na frufru ehun na da ni green te oman na aboka omonjo ne live on Facebook sisi yi no mo media dance ye se nye muslim ka ene eti ya aka no we go to grounds ana ma hu iron rods bi so ho iron rocks nso ka hu omo de iron rocks anwea abo ene baaye iron rocks nso yaso di se adwaye kura nye ye se wa hu awiatin ni na sei ni na guo no de hwe ene da Facebook live no ti join live on Facebook keke na wa bra behwe bi behwe o taxpayers money no ba bia ye tumi di bi kokko wie na ma hu so ma dodo on ba ye project eno ni ye time ye kwakko take video no enti omo bra kwan dem because omo so ma do sa omo ntehwe omo ni so ni sika because okọ ache kroma suku omo timusu ade sisi ano omo nankasa sika eno omo de bobo ntabo dan asi wono more than 10 good years ahenkan ehia asem eno so ma kan obi amfi omo se afi de kro no mu okọ ache kroma oma pai to apaya ama sesi om ka so mo pai to obi metu eska se pe na mabru nu buafu sa de ntini ya tu eska tu so de suku a wo kronum no oman na ho oden ene na ye adwuma atiti ni papa bre ebi konkan baby bi ne nam na sesi e eya na ya sure enso pon all this no yakọ ne yakotwa humam se ya friend se yakọ ne yakotwa humam as a one district ya can say agenda 111 and yakwa humam se ba beye me was your project bi wo no ma aban de ne nsa akeka anasa aban dada de ne nsa akeka e was mpanfo hwe na kodi hu dwuma na wo se ka aban ne hwe no edai wodi hu adwuma na so yempamua bi ni iron rods na guo no ana asai no iron rods na Facebook no odi ahwe enye ye any blocks not more than 1500 odi ye bibia wasasi so enye yi enso yesi ye mochire abana kota agenda 111 mu ye mochire ye tibi da enya ayi ayarsa bia odwumaji na okudi enti mi busa se ti sa project we ya da ono mo fiti almost 7-6 years ni ebe brokra na se de wada ne kwaye ya iron rods ti fiti sa time na mi bisa mo se nti we hu nkrata ni aban mu ana se ni mensi na so ye mensi na so ye nkrata we ni wono mo project we hu nsem ni wono mo oko kan be ka se wi ayi hu ne nyina ni say because of say enya aban we na kate sword no ana me wa say sa na tie ay sa na tie mi krom project ya wi bi o akanwuram enu kra de ya plaster ho ya boso ya wie enu e hyebra na nkrabia hyebra na nkrabia ya bro blocks we unim ya bro
enka kro no kra so mbe yusu dia ya de wo fro but okọ fire so ma ye be say yo no ma kododo ho ya ba be say yo no ma kododo utumi so nkofa enye wo dia ahu ne ya ekobi ko fire ana egu ama na say obi ko fire so de ko si dan a yesi ate no ye krofo owi o manager pade we ka dwuma ye di be dinu no we betumi asi dankra miminya mesi ni mba dankra ba ko je blocks an onani momuni dia me mention da enkoze but I think say 400 etimi hihye ni na say 400 we more than 1005 calculate na hwe edan ye betimi blocks nya de ohun no yi nko ebi ye nam su na de ni etetia so video we na ye blocks ye twa gu fomo bebre ni ahihye bi ana ye rocks ni gu ahwan so gu ono mo ahwan fitaa de plaster dan ene de di twa blocks abo so wo ho no mo ni na ye waste ti se we e can buy ni so san ba besia this is an no we na san boka ma ye san ton foforo enti we na so aso twe na ye hwan nyame kasi wo tua ka eti mo amon trust na mo sese nyame kasi wo tua mo so eka mo de mo amon sese mo amu benya mo hye wo mu ni nyina no mo sese se mo pe ba bia ye project o man ya mo mabro ya mo asase no asase ye de ato ama mo unim se ayi ECG for so kra be ye or because of assassin ayi clinic na nkombesi nti o ma sheda wo ya ayi light ahoma dia fa clinic no fe anti nkomusi wie ya na nke no aba be hye wo ye sinifin na nka wa connect light na simple timi twa ye twa top no so obehu a ya wo ya fon fe project ni mum dia ba so be fe pa ana sisi aka nwura mu ti say adwen blocks more than 1500 iron rocks any ahwan abo no ni na e waste ti say ka ban obeba be ka ne so be sisa ache krom clinic no this osan tamsika ma ye twa blocks we na foforo santo iron rocks we na foforo to ahwan foforo to abo foforo eno be say sina akoka obi nti ase o se menka ka wanu tum na se we ye kana won ti ase we nu psychologically ni ebeka so e benfo enra ye show bi meboa oda kwanta de sure anopai ye show bi na enokra ye adubi ase meboa adubi ase ana enna so ye sisi ye say show bi ni nyina ya about den enya hospital health clinic ni na ye clinic what is the difference between agenda 111 and this project we ekoso no what is the difference mo de mo meka nkere ye difference ye wo mu ni de hin eti baby eche baby eche nto mo asabi mo wasampesu we mu so no mo de mo hia bi ana mo hia pomden papa omo nya bi enye ubekom no media na ya me yane sei obi to abega sei ho no anipa dodo se na wo ubekom no saafuo kusisi omo yakua efu omo ye no omo dokoko duamu mo efu omo ye wo no nya fuketwa ozo mo se dua rubber plantation sa rubber plantation mo ye bi wo ho omo wiane asoa ne de abo man no ho bra na se school den omankasa si ya atete nkoda fiti class 1 nursery akosi JHS school na krona sika no mdi si sa structures ni na class 1 to class 6 eye ntabodan ana form 1 to form 3 eye etadan. Look at this. Omaka aban ko enya ba we nko na moka NDC aban NPP aban abako na omaka obi amfi eti eba ni say ya kusimi military advice am de be man say motima mufo no you have to advise yourself. Obi ko ka say mo short memory na mo njaze we are okay. Bonzo mbesa akwa kwaji onu ma akwa hye no mo say de jeta ma 2024 nduru eme ya edu bia na ya me ya no ene ya me ya no on say enu na ne ayi ya kan say national interest movement ne ka say was ade ya no timamufo na du bia ma bu no agoma so sisi amusun ma election time nduru na ma ya mfa ya car no ne ya mfa ya mfidie machines ni ngum ne ya sha ase nja nwum ni ngum na ya mfa mef oba huni padodo betu adi atiri ebi megeta wo mani ase mi hwa wo nya pomde papa wo die wo mu no wo die wo se wo mu ani o abana yeto na abana yeto nyasi yeto so obi fa sika meso obi botomo it can never happen say na nadagba gufado wase mechiche sika me de meso na ebe ma nipa na oto abama no na setine mbekoye na ye ne de ane ye hwehwe yes school dan market hospital akwan anuani odi ama nipa 4 way
na da bi o nipa gu epo we mu na wakosra no wakoto asra ne so nto abama wo wato abana wie hospital a obakɔhwɛ na pomdin wo se de nipa tumi wu tɔtɔ no ɛyɛ nyoma kitikiti a sɛ clinic wo hɔ no ma betumi asolve sa problem we na sure tiwe nipa bewu clinic ni wo clinic wo no mo ɛyɛ anka afimada roma ɛne ɛkɔtɔ fridge kra kwakye o dwudwu ba bi ketua bi ti ya clinic ni ketua bi nurse nam say nurse for one me 201 opa na oba because she ni ho obeden she ni ho fridge no first na yen fire fridge yen kwacho mo fridge ntiase no media me pese tiase ne say me ba na no politicians na me pese ye be come asem bim wo de wan kasa no check wo ho the benefit are one ukura wote so benefit omunya what you say ukokromoti no service interest na bi no pese minkum nya ne ye ka no obi wa no ne kokromoti no no nko na fumu nti ane wo pe but wo so be so your man papa kokromoti no se duru honom na wo de koma e wo se wo dwere oman no ho ukuru a wotimu efa so bebam eto obi mfa sika mesi obotom na emom no obi mfa mesi obotom a wo so fa so a wo benya ani sa wo yare a wo benya baby papa akọ se wo kọ baabi a wo kwan a wo fa so eye wo ma no daache no suku eno ane ye kan ho asem so benya baabi papa akọ o distance eno man ketigiti we yo etime no se metimi krom me da bia maka me krom no onto se me huni se ye bibi wo ya wie me wo de asokora kọ bofam kra me ma meto aba wo de aso kọ bofam kra me ma meto aba because aso no de bofam no nkom unwie ye etime ane ye mesere aya mesere se